Yeah, Mama Kwaba Dubai Attention TV. Attention TV, all the air, what you accept. I'd rather say, I didn't chicken a beer or my munjo. I didn't be a munse. So I'm a two fear and then you'll be fee. I didn't tell him because I tintin. Assin Bereku. And then Marantia means actually, Mammy be at the sick to the minimum. A trinity to say the Omania, a dear. Near the soul, as in near Tribune Mumu. Now, when area boys for a cockatoo so no more a chill or more. And I said no, as only and says I'm a catcher. You couldn't near her DC. All right, so I made that say, Ube Pim, Assin Bereku dia. Tension will hand me papa, and yasam. If it's a humachi, Bayer no me and San Abapa Honsima Eduasa. And I yan in TSA, Mammy Bia when you feel Bayer. Edusia me and 63 years a friend a fia kesua. Order ni demu abrewa chese order duni ho. Eno ene nipa bonifu bi etimi boru ade ni mu omo ye se ombetwa maminity e de free so. Na ebra etire no omo twa no e se wohwe se ne sekan na si abai mame ne kon ho e de ba ni tiri hu na. Na chese nka omo twa ni ten amanate. Nenso no anye yi na sekan no ekoka ni ti enti emoja enwunu na mame no kasa yi. Yede na ba beto St. Francis Ayasabia ewo Assin Fosu na no na chese enipa bi a omo da ben no omo ti se mami tietie mu eno no mo ebo pin ho no mo a omo koko hu se emrantie miensa bi ahihye mask ewo omo animu a omo fi edem ho no mo kurakura nsekan na pabam omo edwane a omo ato nwuram eno na chese omo ye dede ma mrantie eka omo ho edigu nwuram a ene mrantie beye ekobeye apem eno omo nyina eto omo ho edugu epom hono eno omutimi kokonya enipa mu mienu na omukonya ye no na baako na tade nanim no aise moja ayeye ho eno na omuchese ne eye moa na mukodi boni atizesei eno omotwe omo ase trededede de omo ba eye Assin Bereku kroduem na menua ba ensuohwe a wote yehwe o omudi kan edi nipa no ekọ eye Assin Bereku ahimfie emana nanom ye se dabi we de yemrasem nti ebeyanka momfa nkọ aya posifo aso ye me akasa me di anim na yakoba posifo ama ne mrante se da omunye ema na labu kodwe se opa achew se omunya mrante ne fi se na ebi makwa akọfa petro na afesu ka tai se mba be hye wo mo na na se ompene ema sade ne nkoso anana ye twese kan ede wo na na se wantwe ne ho na omo anye de ombe ya anhwe a ono ankasa nso ombeje ne nkwa afi ne nsem no na di ne na momu a otumi ka kwa posifo aso ye ekobo omo amane ebra posifo bedu ho no mo na chese enipa mienu mranche abomodin a omo asiba mo ama omo awu omo wie na omo kofa petro no a omo edigu omo so omo hye no na posifo ebepie ho no mo ame no kasei aposifo atimi aba befa emuni mienu a omo edeko sabra me no kasei abrantie baako a omo susu se wo ye Nigeria ni a wo no eka ho bi a omo nsa atimi aka no no na toso miensa wono so omo akina aposifo atimi aba beje no nenso me no kasei aposifo ka omo de baaye no emrantie ne se da se aposifo atimi abeje abrantie ne de afi omo nsam ne de omo mpene enti ka na aposifo de baaye no omo agika ne de asi ho ema aposifo atimi ede abrantie no ede ne kwa omo ahyenhwehwemu ase na menua ade a yensem trefo a ye ho ye se ye yi phone na ye de video kakra in fact isi ohwe a wo se hwe ema menua sem twani baako ye twa ne nsa ema baabi a woda no wono nso ano ede ni nyina ne se ekunkum ekoso ewo Assin of mpotemu a ama mnante no ene emma titiru a chese ye kunkum omo no mani abri yie pa no na nam so a omo kira ye de nipa no ede call ya positive aso ye pe ade be chine ye jan nipa no no nam ho no mo enti we ni de ye chi wa apasho no mo nkasa aye ede amawa aposisem bia enim enso me no kasa reinforcement aye Central North Regional Police Command no ama omo mnante no akwa kogu Assin Bereku a omo hwe ebo ban se be ya atorenchem bia ensan emmabi enti we any tension ekoso ewo Assin Bereku sesi aye kasai wo wusu ehot se prosifo an de reinforcement no ba ye no emabunu no atiase abre wo mo ho ase ama sese de din yaba ana wo mo de hwenhwere ni na monten so saa mini aba aposifo ne de ye be kase omo ne nam ho keke de enti ameka saa ne se emrante no edoso de chen aposifo no ene no achi nso no emrante no bia kutase kan obia hye voluntary boot enti utumi hu se bra ba election ne ba so nsekan ahodo a
yɛde brɛ apiafoɔ ne voluntary boot ahodoɔ yɛde brɛ wɔn no ɛno na kyerɛ sɛ ebu wɔn nkyɛn a obiara hyɛ bi ɛna wɔn kuta nkontiba ne ɛkwan yi ho wofiti ɛyɛ asin nnua so ɛde w'ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ Assin Bereku mmerante na agye hɔ nyinaa afa wɔn dodoɔ no ɛboro apolisifoɔ so enti wo a yɛbɛhu na esusu sɛ woyɛ nipa bɔnni bɛ ɛpɛ na kyerɛ sɛ wɔn abɔ mmɔden a wɔn akyew ɛno na nam so ama apolisifoɔ ɛkyerɛ sɛ other regions no etimi mɛka ho na wɔn ntumi mmɔ ban ɛwɔ hɔ nom nti aha nyo yɛ kura me no kasa yi makɔ akɔtɛ baabi ɛna kyerɛ sɛ meyɛ report yi. Nka me ya bebisa sɛ wogyina yie die na yɛnhwɛ mpɔtam hɔ no mo de waso toto fam a watete sɛ bi a mabu ne bi ɛyɛ enurusɛm yɛ de sika yɛkɔgye aduro de apesika ne adeɛ sanse sɛ de maame na da ne dan mu a enipa timi wura hɔ ɛkɔkɔ sɛ wɔ mu kotwa ne tie no bibi saa enim sɛ bi a yɛde ne kɔyɛ bibi a na mrantie ne bi ɛyɛ saa nneɛma ne bi. Yes, sɛ wa medase Assin Bereku wobedu hɔ no mo a nhwehwɛm kakra a yɛayɛ ɛne ntia a yɛate a yɛde ɛho news kura ba pɛn ne sɛ abranteɛ baako ebepie mu wɔ mpɔtam ha no mo a ɔno ankasa asisi a no wɔsom bosom ɛne wɔbɛkɔ na wakunkum nkraman na ɔde ɔmo asensɛn edua so ɛwɔ n'asoɛyɛ ɛna kyerɛ sɛ wɔde ntɔfe ahodoɔ ne ntoa ɛne nsa ahodoɔ ɛde som bosom wɔ hɔ no ɔmo kyerɛ sɛ abranteɛ ne nneɛma a wɔyɛ no edi adanseɛ sɛ onyabɔne a obedi nanso no ɛbrɛ a mode asɛm ne kɔma apolisifoɔ kyerɛ sɛ so obi sɛ ɔbɛsom bosom a ɔno anasɛm enti no ɔmo nhyɛ dɛ nya enyinasoɔ bi a mode bɛgyina so akye no sɛ wɔdi bɔne wei anaasɛ wei nti ɔno nenam hɔ ɔnyɛ no nko a nkɔfoɔ bebree ahyɛ ase ɛnɛ suman ahodoɔ a ɔmo abiebie ɛwɔ mpɔtam hɔ nyɛ asɛm ketewa ɛna afei nso no ahɔhoɔ nso ɛka ho bi me ne wokasa yi ɛkɔ bɛyɛ afinie enipa a yɛkum ɔmo ɛwɔ Assin North a dodoɔ no ayɛ mmaa mpanimfoɔ ɛyɛ akɔ edu ɛna ano yi a yawada etwa mu yi ayɛ nnɛ na wɔte pɛpɛɛpɛ ɛna maame baako ɛwɔ ɛyɛ Assin dansame nipa bɔnefoɔ etumi kɔkyee ne bra maame ɛkɔ adwuma ekun no etwa ne kɛkyerɛma de firi so ɛsan so yi ne ba edi firi so etwitwa ne ho nneɛma ahodoɔ bi na saa nipa no a ɔmo di bɔne ɛte saa no meno kasa yɛakye enipa 9 ɛwɔ mu a emu mmienu ɔmo susu sɛ ɔmo firi ɛyɛ suaduro ɛna ɔmo bɛka ɔmo nuanom anaasɛ ɔmo namfofoɔ a ɔmo fi ɛyɛ Assin dansame hɔ nom a ɛma ɔmo di bɔne ɛte saa ɛnɛ da yi ne yɛate sɛ yɛde saa mmeranteɛ no ɛrekɔ court a na wɔtwe pɛpɛɛpɛ ne ɛnɛ nipa bɔnefoɔ yi asan akɔ ɛyɛ maame yi so anka ɔmo kɔ akɔku no enti enipa mmienu a saa bɛ yɛahye ɔmo no baako yɛ Assin Bereku ni ba a yɛfrɛ ne sɛ Kofori ɛna baako nso ɔmo kyerɛ mu a ɔyɛ nzamramani anaasɛ ɔmo a ɔmo nenam mfikyire sisa scraps yi bi na ɔne abranteɛ no ɛna ɛtaa nam paa nti ɔmo kɔkyee na mogya ɛwɔ n'ataadeɛ mu na ɔsan so ne wɔ nwuram hɔ nom ne deɛ na kyerɛ sɛ ɔne na edi bɔne ɛnam so ama ɔmo atumi agye ɔmo nkwa ɛde afiri ɔmo nsɛm. sɛ mo hu deɛ si yɛ it is your attention TV yɛ comment section on comment ma mo ate mepɛ comment no bebree ɛba mɛ comment mɛfrɛ koraa no wa deɛ ɛde hu nkɔmmɔ na subscribe ma me adeɛ kɔkɔɔ no dɔm akɔkɔɔ no ne mia so